Nonsia bo apemu yamamu nyina jo Adom Badum TV nonsia mpemu Kasee so ene so odomfo no de acheyen ameyete nkwamu a nsemu asisi o mayin twa ahodo so braso se yene musim kunwa ne yetosemu na yede mamu agokansie wom na ni gidie mu nsam so yede abramo na se wate se yeta ka asem bi se ehia broni obekatwi ene de Ghana ni pa bi ato no tam kuchu net sanse twen na Adom Kasee ya bobo sensem ni nyina nka ye ya ye de bramo nwumre yi medin ede afia amankwa tamaklo Yensai emamu nyina akwa babiem afei no wabeka ye ho Adom TV no nsiampa mu Kasee no ene ye de ebramu yenya bre na yenhwensem no nkyeremu no sede etie be nafua ananansa enie ena ejahwehwem bi eto kantamanto edwa Kasee ye eba no benda boutique dia wo me number 1 uyi firimu anyeye asoafo mampanifo nyom kokoyiba unhu omo ewa no obi a ne last hour wo mkoyie de begugu boutique ahodo ema akoto nanso Kasee ada ade akyeye no yante asemde ehyese eja atom ama ye kase bibi ahye dwere bi a sa na ehunu no ya wo mo amfa pin kura wo mo time fa bibi kura no jesa wo sese emfaso wo mu a eswa kura wo mo twa adwo ankasa nene ayesa no ente ye ya Adom Kasee yenya no akyeremu a asem na bo obi apusa ama me kasa aban no kura no watu nyina ne tosa ntimi Kasee waye nhyehyɛ se empanimfo a womo eda edwa no ano no wone womo ba behia na fe womo adwendwen kwan ahodo wo befa so na de abai ebi si biemu na fe de abansoro wo behwe kwan a wo beboa se bia sikasemu ana bibia betumi asa hye adwumayefo no ana se adwadefo no putupa na fe wono mo adwuma no wasan ahye asie biemu enti kantamanto enana ye hwere se de agya no eto ho eyeye no eho nyina ye tradada so wudum ho pa ye na hunu ni na hu bedwuru na wasansem we ye mu nti no me Kasee omemu aposifo chichiru ene enkamantam wo ma yirimu denden pa ya ene no sa emiya ho no nyina no efiri anopa ekosi anadwokonkon bia beda no ahobambo ko edi wo mgyina wona so pampe ya wo mo ehwe abo edwan mu ebane sania ebe ya ade asie no bi nkoba bie mo ene eyi ne tie kura ne sanse ahobambo mpanifo wo ntiro wo mbehwe atoto niema eyi na enkramantam yimu posi sahene DCOP Christian Tete nyownu ene de sa ensemi atudwa wo chirum sa asam ne ba sa no enipa dodo no a tichiu ne adwadefo yi ene de wonsa bonkum etenetere mpanifo ahodo eso na wo mo bese bi besi biem eno ene nam so amane wayire wo mo eduamu deni ewo empotamu ho sebe ya bibiboni bia enyinitie ewo ho Gadasi be meeting near press conference. The me hu answer rubber bullet. Enam wiem na bi nam form ne ade. Enti me ko ga chon so bonya botre. Na ne members no nka se enim de ntu omo ha. Ampa omo tumase. Ye hia fa adwe no. Ne ete anse tuo no awura ye territory mu a. E kwaso bebre wo ha. Enti ne ma sia no pe no. Ye nte ase. Ye dwene ho a ye nte ase. Sebi asumdue ne ha Ghana pasumdue nze press for pasumdue ane pasumdue na ne akwaso e between nipa mienemu e be stress wo munya botrema yen asam ato ye no eche owuo emu bi kurawu a ye dwene ho kwa be fa so ye dwai ye ho beto yen na me kan ye wo list a railways ane ye 50 years en twa mu fie du kura eti o list a ye nkrata a ye no aye eri se ye dwahye a ye okwan
si ye dwane eton ya de eka ya bo ye base ya hye me gina maje bank bosia me ne ma nyina hye ekwan ne me fa so atua e de esra ban se ne ekwaso ha no ene regional minister ene banifo a wa ba mu Ghana hemfo ene won e wo mem wo mampani kofo dada o mampani dada Lawrence ene Ghana mampani ese John Dramani ma ba bi o biara ye de na egu form ye ma no bebre wo mo ho eda so de ekwaso anye de esra no onfra prosifo no no ma yasomdue ye esra mo o ma yasomdue ene ne ye hwe si e ben sabeku ya no ye sika ya hye no ene ma ira de nyame be hye na mu yen ya pe private contractor Osei adwana ma yen ehun ka nyina ye nya sika e be si e de esra no ye panicho onya baby ma yen ye be si e de ama no Enti kantamanto na hwe ye no ne adwadifo no wompani e da wo ma no nani abre no se we de ekoso no ani enya ne nnura sabre ya na tia gas ni nam tawa je se ya mi amfafie nka bi anka de besie kura no nye enti wo ma do disem bi ene ekote ye no na wo sansem we ye mu no enne akra meyo ne to sankasa ya pani wono so wodere ne so eno ane wo fara akokosa alele na ya mpempi no ye ka se ehia broni a wakatwi we de bibini pa so wote abrofo platform so jo FM na pani we sabrofo na so binim ya de wone hasa no wie na adwemu nyina ya ne kesene ne ntina afi ato ne ni twi ya pani gine ho babi a enye kire se eja hyehye na do so no do betena so nso ache de bia te brofo ye hunu babi ekosie ye beyese enso ade bechi bia ne eja ato ha saa nti ho anu yie nom ne ade no ene ekoma pani a na wo ka brofo ekohweye na fe adane twi na wo hwe se de ensem ne tie no kura no a ono eba na kro no akru kire ne nsem wo pese ebusa no na so eno won mo anhwe ne mom de eho manfo ena wo mgina so busa ya ema ne brofo a woka wonim se eye brofo station wo gina so wi akire wokowe se atwi egun. This morning, if you call me here to ask me about how mayors are evaluated and what is the system for bringing accountability to the doorsteps of the people, I think it's a misplaced question. I am not the person to bring here for that. You understand? I am doing my work. I have a job to do, and in the job that I have to do currently, in such a day and time like this, there is a system. There is a reporting system. If you think there is a reform, I am not the one I'm not the one for you to bring here. I agree that as a nation we need to look at certain things, but it is a misplaced concern for you to bring to me this morning when people are losing their economics. You understand? That is why sat down for them to lose the economy. That is why I am saying that this is about the 10th market that's bent under his watch. No, please. Can you? This is about the 10th market that's bent under your watch. The 10th market bent under your watch. So what is too late? What do you mean it's too late? My brother, I'm sorry, but I will make time with you another time. Yanto anonsia empa mo kase no so ne ensama mo akwa babiem sa wote English platform so na adani twie no ho hyehye no ankasa ya bekoso na yansa ye enko kantamanto nsam no mu bie na make kasa guta wo mo adwamten ne owura George Fori won mo ahia ya won mpanimfo titu ne adwadefo yi won mo edi enkomo yenkotie se de nsam no so etie ebesi na ye jinsen kasa se me ba ekura no nka city authorities no ebe frɛ stakeholder groups no mo hia na ye hu no bia eko nanso besi na ye ntehwe efri yenkrofo no empanimfo no ho na unfortunate se enra incident si ye se dwadefo a enkuta sekan ene agyan nanso police na sojafo asone atuo na se tear gas agu yenso no areho bebre Tembia, no, Elisha said that traders are always the vulnerables, and I don't think it is the time I was say your trans na your Sanamana Koso. Sabi before ye nip be crano, Sabi or my in Koso, yen can be pa tax a by a Jahurunano, a yen ready for, and a yama abaying any taxes. Now, at the end of the day, Nasi Bibisa bar, Naki expert say, Obia, not the Ashi, Obia, Nisika say dear, a kian some moron kahun.
ohia krokro mpo ne na tena ase ne na yeden akasa na emom se wo boboro na ka ho de a na me gye se antwa yie kra and the fee say we are not in the animals kingdom as sebe obi ebetumi edi dwadefo agoro atopre yetumi ye sa de ne biem and yes say ye de se ne yaba ha enra ye ba ha enne so ye se pese ye kam ye members ne down na ye ne ye members no ekasa ye ne members no ekasa enti ye sre omo sa aban prosifo do ma begu krom na so jofo do begu krom no ye se so onyo mu free ho se da ba ye so ne members ne be kasa ne yetumi atena ase ne ahwe ateko ekoso a how muntia besi na omo frɛ ne yɛntena ase no na sɛbi obi ana de ayira wo san boro no ka ho de a megye say it's not correct sɛbi yɛn sports su nyina no they study psychology sɛbi bibi tu obi saa psychologically no oni akono owo effect bebre wo no so obi okutua aka okofo obi ne ma akwakohye you can think about everything within that person ɛyɛ dwuma onimo ati ne free say samre ehia time a kɛse yɛ frɛ yɛn ne yɛn tena ase na ebisa kura sɛ awe na ɛde na asie na at least I'm coming to now for your phone possible go so there na me say enye ne kwan papa so asam no ana pani no aka no omutu omu nyina dagam be kan asam no ekulu omu down so na no tear gas no ne ade e de wo mu nti owura Jodo Fori ya guta president na yekoko etie ne no na yemfa momra kwa me nkoma circle haya ne ya bobuwa no hayi na nkoma circle de wo bia nim obanka no wa ma ha ne wa makura nkeye na traffic e bope so no eni enyan enye overpass ba ko pa ne wo so na ne nti ye no ayenya no akire mu a aban keka ne masie ni ya enchakura ye besa enya overpass foforo ene abrochire sen ye ya wo mo sen ye wo mo weda ho na enyu ne ye ha hie se bibia ye no mo che no pepepe ya mpanifo sesen ye ho kanom ne ade ne de ba bosumi du nwotwe de na wono mo awie ho ka no asi 74 million euros a ye hwe ni mu se Brazil aban won na ehso ye chi apua ye na fe sanhye no so atumi aba ho Adom Kasee acting director edema Urban Roads ye ne no edi nkomo It was cycle to be able to resolve the conflicts. The main traffic flows every Akwaje interchange and Akintakite we are honum. And from Ghana Telecom honum and Vodafone honum, there will be another bridge to go across the existing circle towards PTC honum. And from Akasanoma Road, Mr. Big Sonum Swa, there will be another bridge that will take us towards Ghana Vodafone honum. So basically, once there are raising bridges, Asare honum will be more for pedestrians moving and crossing into the terminals Ewadona and New Plant Station. No station there as part of the project we want to develop the stations say New Plant Station say we have to develop it say develop a Achimota station or we shall have passenger waiting sheds, union offices and so on. I say honum so using paving blocks. So yes, at least in so passenger who when they come there and then they can wait under the waiting sheds so that in so they will be shielded so too during the so basically those are the things. Although now there will also be some similar works around there. Yama mwa kwa ba na se na circle be da bi de ne yemo mpaye na yenya bibi se wo mamu de ne ba bie wa mu men obi a de ne dwetire ebeba ha na yentoa eye nsem no so ene hwehwemu bia bebeto dwa ya san hwehwemu no ye se ema no bi ohodo mu a wo mo pebro pa sana ebia wone wono mo lai mo ana se wo mo enwedwendwe wo mo behia no mu ni ade so obro no ankasa na no ho atumi asisi ne ho so na san sam no beto dwa ne ye se wo ham chichemu be se aduosia 60% de wo mo pebro pa no bi beka so odobro nanso bewie na no widie mu nyina ye ne ya na yes a no yamana na ho ya anya se ye de hye ho na mu ye komontin so
na ye ne emma no bi kodi nkomo se so woni ukunu wo honom na bia opese mo hyeso bi na na wo kyanom ne ade sa je se wo bro wansa na wo asisi wo so ana ne ma ne bi kire se da bi e bro de se wo de yesa enye yie e ma ye chi wono so adwene bia ma ye boni bi na obumi a ende me pe orie kro ba sa kro fine no sa o ti ende obumi a me pe obunu kunu ndonu kunu how can you beat your wife? Odo ukuna untimi mbono. Odo yira untimi mbono. So ono yire no moye one. Odo po ho a. O Philippine. Nti obo yire na tapin no be fe no. Odo yire obe krokro no. De bia be ma na ni achi. Na de bia ni je o but obo ne dia. Onye odo. Ende jimie. Na so be ma bodi ase na wale na egu ana na egu obe ma be bo ba o de bi na be ma obe bo ba de bi ade se na umpe no ana da bi ende I just mekan say eni hosa o yo ba e se okunya gentleman wo ne gentle ne se mo on so obo kra e se bia nye ye nye aburasem ende nye odo kwase ade obetana na be ma bo wasan ne wada aka wo Erade da do nsa beka me me no na biem etwam se no kure se oba be ma no wo ho no waso mu no wabo we prepare bia ho ba bia wanya mic wo ba bi ya o ya no kura na nsa ba se no be da no wapene so no nya papa be ma no nya papa nje se wo ba no fine no way abo ogba so be ma ukrokro wo yire e wo fie because obe ma obu oba all the time wo be pra no na wo pra no ewa nso na obema ne sika wo de be hwe no ebi wo nso abema no yi kapre oba no no struggle ehwe mani enkoda ne nyina wo fie eto atare kura hye bema no nkasa nanso nya oba ne be ya ma bema no wo fie kura obema no ohu ba opie kwa abonten a sika obe ya ma ne mpra no oba obefie na ne yere kasa na wasan dufu no aka enu de enye mom because me fan say be 2 weeks ni me so me nipa ya shisha ware because of that nti me ni na jai nti enye egu aware we dey critical nti sa hwehwemu no me say trod mo di obabie no obaje bro na owi a wasa ka se hye no so ene enya dwuma tamu kuchu sama hudo bi ka ho ya ye de ebra mo anigide agokansie ye ba sesi a na ya behwe de etuemu yansaye emamu akwa ba agokansie brason ya Emmanuel kusimensa ni dipa no na kapito ndi obefa o radio so brason se oba na ye behwe se de anigye agokansie emu nsem etie ne nso sesan din asa na me beba no ye mu akwa ba mejoso ne de ne ko ye behwe mahatma otu ho asema mabbo ni din anso ada no wanhye nsesa bia ba ye behwe ho asema ka me din de kusimensa kapito me de agokansie nsem ebro Besamo makwaba biemu eba agokansie dwumadia de bro Adom Kasee so na hyene so mame abrante Mahatma Otu wosi akan ma Accra House of Folk same radio woboni din a obia enim no se wono na hyego zudo na ema Accra House of Folk na nsemu abrante no nsem a abetodwa na nsemu asante kotoko bai se nko mo epe no so mesi akan fama wo mo nanso nsem a abetodwa kire se Benfica bobuko Portugal na sisi ade omani edi abrante achi kire se agents bi guso a womo etoto niema se da brabrantie no ebenya akwanya na wakọ Portugal ho na medical se woso woye ene bibia na wotimi enya akwanya esi akan ho no wotimi enya akwanya akusi akan ho House of Company for enya enka nsem ho hwede na so eguso ye hwe se nsem no de bepia firi mu bia no ye de ho nsem so baba to omanfo anim de hu se ne no so esi etie yefri Mahatma nsem so na ye ba behwe Globe Premier League no sane adru no aka kakra bi na jese de aba awie matches be sensia aka no mpanifo aye ho hyehye awie a kyese wochena
ɛna yɛbɔ matches no deɛ ɛtɔ so aduonu nsia no na aduonu num ne ahwɛ deɛ bɛsi ɛwɔ hɔ na mpanimfoɔ nhyia mu no Cape Coast Mysterious Busuan Drafts ɛne King Faisal ɛbɛhyia na Asante Kotoko ɛso ne Mediema ɛso ɛde abɔ ani ɛwɔ hɔ ɛno akyi ɛna Liberty Professionals ɛne Brekum Arsenals Ashanti Gold ɛne Pando Heart of Lions Wa All Stars ɛne New Edubiase United ɛso bɛhyia na afei Brekum Chelsea ɛne Tamayu for so ɛhyia afei Real Tamale United RTU ɛbɛtena fie ɛwɔ Tamale Agropama so na wɔn so ɛne Accra House of Folk ɛso ɛde abɔ ani ɛwɔ hɔ ɛno akyi na ne yawada so ɛna akansi etwa to kra no ɛyɛ Amidals Bobuku no wɔn ɛne Aduana Stars ɛbɛhyia ɛwɔ Tema Agropama so a yɛbɛhwɛ ne bɛsi ɛwɔ saa akansi ahodo a ɛbɛkɔ so Global Premier League nim wɔkyena ɛne yawada yɛ midweek akansi a ɛbɛba so no. When in someone out do I cost wa can see me mo channel so say GF mpanifo ahye say akansi ebekọ so e wa fana nyina e wo Global Premier League no enam May 9th atorenchement to ye a ye kai e mo efiri mo ntino wo chena akansi no bia e begina wo sima baako na wa ye din e de akai enuanom a wo mo ehwere mo nkwane sam radio me jamu pop skinny eba e de nije kase gaso a avetase wo skinny no say that bibia boko bibia nso hye titula pato ho ye tutu ye bompa so be wini na ye to me the crew na be fie within the pop skinny me de nije kase eba betu also Pop skinny jina hede na ye enije kase a emu yehuam na emu yede na obete asrew na last month 20th of April Tamalefo enya news we say sa akode o de ne rapaholic tono eba Tamale na Tamalefo tira ne yakokoso ne say obi bekese o de sa akode ba won fa ne ma we bekese o de ne ba won fa ne ma no akogina hwa enkoso nti wonya hint na nkasa se obedempon eba ho ne de na wo se wo beje 100 million kra wo beko nti oje 110 and 20 air VIP and wo pay so wo kira nipa be 6,000 5,000 6,000 and ekogu ho na show no wo twen access akode ebeba wo twen enche wo se nsuto awiabo obeba nti no wotina ho a wo twen no ebo 2 am ana sakode ankasa etume eba stage obegina stage ne so chese o ma wani je ankasa show ni ye very very successful among for chese wo bo won sem a chese won enu won ho se wo koi after the show chese Tamale musicians local musicians are work support ma sa akode show no ekọ so yi no amanfo se won pay ama wa twen a se won so won kakra bi a wo de bebo ata so beba no ama organizers intia won so wo se da bi se say de baby adu na se wo twen won ekọ court nti wo do akogina court enra ana wodi first assembly wi na imitiatie mu ne ekọ so ne ade no ye besan ede amawo nti no niam bebere na ekọ so Tamale niam bebere na ekọ so Tamale nti sa akode e bia na wankasa wonim ne organizers na ye Tamale funi ti wo kira Tamale fudi we adwa pa ti rapaholic to no one sort local musicians no Raquel inso share Bobby say ne birthday last month no or yes say no obeye ne album release bi went to me and famba na ye ko Germany so abofra bi a we di 20 years or ye Ghana ni we win best female singer ewo the whole Germany ewo won Echo Awards na eba so no ochina das ne me obibiri entertainment news ene nije sem de bibiri se pop skinny wa dia na ye ni emu ihwam na me de bebere onu matie me din di pop skinny bibiri na family reses nso mo kroma kan pop skinny
efi ati asoma ye that's it aha na breba ma kwan na anwumrei no nsiampa mo kase na ye de brem wa Adom TV so no ye de mo besie hye no so so wo pekase bi ahwe no watie any programs ahodo ekoso wo Adom TV wo multi TV so a wokọ eye www.multitvworld.com Adom TV ho programs ni nyina obenya na wokọ Facebook nso a Adom TV kase no like here na yesi ye koye nim sa na programs akase di mu odene ne ye di abro adwumre ha ene ye de mu sie afia amankwa tamaklo ye da mu nyina se ema mu ene hye